Asuonwum nana achina kwajan nuama otoso enan eto otoso enum obedi ade se eye Asuonwum Hene emfie mako aduonu emienu aduonu num enu Alandu Media hose yesum nana no ne yesum asante na afenso yesum Ghana ntino ene ya ba ye de fa no e de besum kai so be kan yo ho na de beto fom bia no se de boy ye hwese nana Asuonwum o kontre fa kromunti ye hwese eye fa kutire bafo owusa mankwati a wotoso ensia ene kontre nana no mo so do mani onya beta akire pani a eye asante mantem so afo ena afenso eye MP ewo mpasua iso no ye hwese onya do mani onya beta akire yeso so ye baby me din de ye ba kope maame Fauzia enti kan ye ho ne emfafa no dwumadi ye beto so bia no ye mfa emmo ndase se yewura wanama ho wana nyina no ode da twedi ampase nananom ase na afei wada yewura se tunso ase eyo tumfo owi a Asuonwum abofo ne adofo nyina wose mo nanase mo wada mase aburu wada mase anyama woka ho bi no watimi aya akodu de waye yokodu honhom enipam kura anjaka ho na yokodu honhom adudo so watimi aya akodu fedi onu mu a yo kan se twedi ampom da ase yo yewura sante yenso no mo ani wa chitaya Asuonwum because Asuonwum oni wasi wonye boni aye yamaye no wahuru wada twedi ampase wada ni sante hinase MPs ministers na naso wanam de ayimaye le to adu be de obisa na mo de aba ai obisa na mo de aba
Karatin mo. Why are there? Yeah. It will see what photo can see. I will Santasi at the Asha Santamani Mojam, Priya Raswa. That's your new mind, and that's your new unit. And so, that's how I see it. It is another album. Now, Joe Michel. Nana Michel. Nana and Emma, your MPs, your ministers, your MCs, your DCs. Momokai, very good. You take Kenya. Never was there. More blue. Nana, more blue. I'm not saying you know. On one assignment to Panta. What take it? Nana, oh, yes, I'm just so. More than what we are seeing. And I'm more, and more, what they want. I'm a Santia, not a figure. Yeah. Semu no ofa Abraham na wo de basai mu oden na Moses so eyi wo ma firi nkwaso mu wo ma enam no obenya ahoto no wosere wo se e wo musa wo nyame na wo di hene e wo nipa nyina so de nenso nkabe ya yi wo mu amu baako nenka wo meye ohene na wo mu hunu de wani tua na obetimi ene won adi nkomo nanso nyame ni nyinam no munyi wo totwene efrise omunim se obekasa afa nipa ne mu na wode wakwankyere be ma sa nipa na obeyi no na won so de akwankyere no ama wo ma wo pene so wo soma Samuel se wonko fa wo hene so don fa ni hene ema Israel man no wani so no ebra na oye adepa emre ko nanim no wo hyirahira ahemfo no bebre wo behira David wo behira Solomon David ahini ye wo fe eso wani enti wo hye ne bose na sinimu ena wo beyi ohene a na hini entwam de biara da eno ne wo ba Jesus Christ ya wo ba wiase nanso wo anyai se wo be ma enipa asi wanan e wo wiase no wode nhyehyɛ ye pa agu ho ama won krofo a wabɔ won agu wiase no enumu ena wonam adon ene ehumobro so na wankasa wo ba wakoa nuama nana achina kwajan nuama otoso enum emre semu no ofre no ye mfie aduonu enum nie wode sunsuma hoden ema no wode nyansa wo hia ededomo no ena wode enipadom wo yabusua twa no ho hyiaye na wonam sankrofo nyina so ebo ne tudamu a emfie aduonu dumnie wadi ne dwuma amana so wani na wo se de ye bekyekere no wasase suo no na ya kyekere no suru nti ye didie kan ye bia nka babo ya ntimi anka efa ye ura Jesus Christ so ono ye urade no no ti ase de hene moma ye nyina ye nka se amen emo ye nsem kese ema papa sofo so ena NPP amanyoko ni obekwa akopre mrase bedwa konya no e dia ma NPP amanyoko no wafi abatomu eye twenebo a kodua foku aha no so wadi so sa pepepe ede amai na yakwen afei impenifo so a efri bui power authority honorable akwasi chairman amayaw chairman yes ono yeto abama no encheye wono na eye board chairman oye MP Suyani is honorable munyina wona wodom ni nyina amofri bui power authority yebesre
na monso matoa so kakra ede amae afei Honorable Paul Owusu Berima Honorable Chum Berima Paul Chum Berima Honorable Mrashe Begani Mama from Doma East Abatuom Pessoa so afei Nana Tima Boachi also a board member ewo Bui Power Authority Owusu Mensa Chairman MPP Wadama also na wedi subi ede amai na afei na aikoso pepe sanso ena yeto aso a afei NPP secretary enso ewa ha secretary enso eto aso na brief no board secretary enso ewa ha na chese brief ni na ene to aso na afei director of finance Ms. Jemima afei also ewa ha and afei Director of Occupation, Health, Safety and Security, Mr. Christian Tos Punita, and also our Deputy Director, Power Operations, We Power Authority, Mr. Justice Chair, and also our Madam Epia Sechi, Manager, Corporate Affairs, We Power Authority. One more any penny for ya, one more Ato Santi, Sanso and Cosmos. And so account and Eva Vanderpool is your director also Okawana Cosmos Energy and Asanko Gold depending on so Madama Monsieur Muso Mudiso and Media Gordon Asari Media Nazari of Good to Me Multimedia Nazari also it should be a Nigeria. So and a madam Amma Brefi Ono and our war Church of Penny Emma MPP Amanyo Bruno Lawyer Justin Korea Frempong Mama Pacho Wadama also in this year na Munina Monkoma One Apava and Family depending for Mosho Wadama Nidiamu Ebiana Yankai Amodi Yabese Esedidiamu Madama Amonso Muntuasubie na Monkoma One Apava and my pressing the Baba Jimudi Nafi Yakamonso Edi Madama Yasemo. Honorable George Obeyi Techi, the Chairman said more Asia.
Mrs. Patricia Tapoku, I am a brother on the MPP, which have one penny. I never Mamma Suaha, Osnana, and Monyam Shah was set Santa Mai, Asuonwum, and the Ghana man also. Was it a rough Tapoku say, the Wayamano, the possibly want to be in a bedroom with him coming out. I had a move, I read it and Kurancha, and the hair, Nana was from Mambo, was from Dom, Asma Santa Mai, Amanaya Fed. Why he near affect a Canadian Palmer, Ferionum, Abatuano, Nabacop, Noaco, Atrabunum, and then your watching. And he, Ora, a Tapoku, Nere, a year, JFK Mamma, or say, Ukraine, somebody. There was watching me so now, so near. Uniaba, no idea, you know, by doing some wish. I shall be by GT, Mammy, not shall be a mountain. Now, a Jura, and some Asia. Not much, I mean, Madame, you are making today. Now, must have some more with himself, what they grab there. You are, say, we trouble for Baba. Mama Baya, the Jassy and the Bessie and I was say, Nanasi and Van Caman said you were alternative. Mama Numonia Sanderson, Bonnie Asuonwum Manson, Nimonio, Usua Tanati. What they turn to, said the Amania Tiano, Roma dear Dasso, Sarah, or some pa, would you actually pa? You were such a name. Now, Ushia was also there, that's so a beach lady, or mentioned in Sao, said yet. What's also Nanam Casacha winning? And here are Chamber, and Mamuka also there, or Betma Pajisha, or your ransom. The best Bomo at the end of the day. A pie, and as I'm watching, a champo, Nawaha, and I know you know,
akwam ɛwɔ ha na ne nua no ɔne ne wɔ ha bi sɛ yɛni ahode a na nasi oni ɔkari nua no mu paa ɔntie akwam na nasi oni ɔgyina mu dendenden ɔka kɔntie fɛ kuro no wɔn mo ɛna ɛtwe tuo ɛsi obi foɔ ban wɔn mo na ɛtwe tuo ɛsi wɔn a ɛkuti asante sɛ ne ka na wie sɛ edu baabi na ɔte sante ase ɔhemani so da yɛ no ɔsi ɛho sɛ baabi atamfo nam bepɔ no mu nsa mee no mɛyɛ ne dɛn ɔsi sɛ bɛtena sante ase amɛyɛ firi awuradeɛ ɛne mɛma asuo ni anya hwee no wobɛsrɛ gya pama na aba no ɔnya nsuo ni bi ma abɔ gugu a na ɔkwasɛm ni deɛ ha wo atete a mampɔ no fam wɔsɛ kyekyere ti ɛbɛma wakoma agye de o ɛna na bɛtena ha enti mebobɔ kuro no a na ɛhu sɛ sante ase ka na asuo ni no ɛhene ne ma ne ho afei twenduro ase nso ka ho ɔte nkwanta papɔn mosea so akukuro so kakyi na ɔbɛtu sɛ dɛ ɛna adekuma ma so ɛka ho akukuro so babɔ na ne nyinaa ne sɛ yɛnana asɛwia so so ɛka ho kuro no ɛne ɛbobɔ din no nkuro no papɔn ka ho na papɔn yi ne sɛ ɛho sɛ sia sɛ ɔbɛkyia enti ɛturo nson no ɛmu mmiɛnsa no ɛna ɛwɔ asɛsi a yɛhu ne ɛtu agye din ɛwɔ din ɛne ɛgya pɔm atuo yɛwura ɔmfa di agorɔ koraa Mama and Ebano. But if Alex ever gets in the show, and that Alex Kuma, a Munkatua and a Mowry, a Bunkuma and a Mowry, and Nema ever Cosono, and the Makatua, and in front of the soul, who were Mafrano. Baba Bonne Cosono, and the Aka Buono. Canada. Aha. Nana dia wase. Ena mse ni kuro na yiri. Na ya kase. Na osia dia we fia no ti. On dia wonyi obi a emfre. Wonya ba ko a dia osra ma won se. Odi asubie. E ba ba tena so yinu man num. O ba ko obaje. Eti baba boy. E kire se. Amane ahodo afri pro to ahodo nyina so no. Nana se ojetu. Nani nyina se dia bo ani mo nyam. E ma no ayefe. Sabe lawyer, Nana lawyer, ata, so the Nabo de Abba, and I say, a jack for good you are cooking, can I say, or also Ama, Pentu Balcon, issue, and a boss, say, or the man and I, Chinaboja, and so on, function, and over, and this is that a good woman, Study a young animal for Asian. Yes, sir, I'm a woman about the Sabaya and an animal who can cry. Now, more activity, a man and animal who is. I say, more movies of France, any 8 pictures. And now, Ashada Afa, cameraman for us, we need to muscle MIA. But the Muna movie, a puppet to the side of my now, I'm paying for. Chiano, somebody almost to the and Mofrano. Hey, you do yesterday. What's it? I have already. Yena, ya Tadia. The Butina say, my name, Uberu. And what they are more so, it is a Butina woman more Brana, said it, Tidiano. Uberu. Namama, I have one to Eonu, Apostle, Namasipa. Bobono, and an Apostle.
Obama Fono, if you do Mokoya, Yabakana, Abakosem, and no, any other. The offer say, Matilda Apia, and Abaka, Abakosem, Afana now. Yeah, now the offer say, Agnes, Osu, and so Abeka, and then some Kakra, and they are children. On also, Nanusia, and they are the church. Also appear on also the son and now and Omuwe Form 5 and 73, 74 no so lower 6 in the upper 6 1972 1974 practically before 90 among for no yeah to us one more and from seniors school ya tia no achimota na samre obi amane baso okọ achimota na yewura santini say me wa asase me woni mdifo mo so ko tra achimota ho and ya momrai na metimi ahwa mo no mahwe yie enti omo ba ye nipa o mahya ase no na omuni junior omuni we to bintimi nsoma obi and every nyina ho seniors ye enti wo hye we as senior we hye we as senior and ma di senior no be ka wo mo ho no ise omo no omuni junior bia ho enti na na de oye senior no what the engineer be here and I'm working in so a year I will be in a war soon but that is one of the kind I bet you on mobile I will put it and then mobile and what I say a soon you and so and I actually on mobile and they actually and I actually Nana Tina Quajamia Motosin Wabakose. Kwame Apia ni Edina na wofo akasa de manu onyini wa Asuonwum na oko suku o Methodist Prime ne medo suku ansana ore kwato aso Prempeh College apem ahankro ne aduosianso 1967 ehara na okonya abodin a ye friend O level ne A level apem ahankro ne aduosun mienu ne apem ahankro ne aduosun na 1974 onya akwenya kosia ade wo English abrochimanu ara na okonya abodin BSc wo agudie tuomu wo apem ahankro ne aduosonso 1977 ansana ore kwa Birmingham Tuapon wo English abrochimanu akoye apply geophysics wo apem ahankro ne aduoson watching 1978 Philip Petroleum Corporation ewo broni krom ne ebibiman yinu wo English abrochimanu se onkwahwe fan wo ewo Ghana ne Ivory Coast Asia so apem ohankro ne aduoson watching 1978 osane so kanipeku okonu fan wo epewo Tano South ne Tano North wo o my Ghana mu
Wabwa mayenya miaya ahodwa yetufa go piwo omanganemu. Osane susia okwan ahodwa ye fasu tufa ngoma Philip Jumekuo no ansana orebeye ejuma amagana fanwo ejumekuo ye freno Ghana National Petroleum Corporation GNPC wo afe apem ohankro ne adiowo chinsia se wo mpanyin wo afe apem ohankro ne adiowo chenkro Osane nso kwoto ana adwuma so English abrochima musa panyin wo Atlantic Wastefield Corporation Netalo oil na nadwumadie wo fan wo mu aboa ma oman no enye sika beye America sika beye opepete du $10 billion afeso waboa ma adwuma no mu nipa SPA ewo Ghana ne Ivory Coast man so fan wo ho no Obuedi adanse ma Ghana di kunim wo afe mpemienu duso na di dwuma pi wo Ghana fan wo se GNPC abedwekuo ba sese na ye otitani wo Cosmos Energy wo Ghana na osane so ye kwantrefo pani wo Bui Power Authority wode na si akonya so se esoyini ne wo odefo abosomi a etoso aduonunum wo afe apem ohankro ne aduokronkron 1999 otufo opoku ware otosomienu na oso afena musan trend na nawukani ni Lydia Piache a wokra manu mofranu dinde ko Georgina Efia Jane ya medamase Emoya Sam, Emaya Mofrano, and somebody said, Achema, Nananum Asuonwum Santasi for Ekukro so Kwapon for Sawira so for ne minuanom ene adofo a ene mo krato mo nyina maba Asuonwum na maba be hye fe medical obo ade twedu ampon kwame ase se na dai nim fe na mada yewra tu abebio otumfo santene wapon kakra ede ahye me ewa meda yewra onya wo memu a me mame Asuonwum ma me twen ran SCB bi kire no atwamu yewra nso na fidida edie mesra otumfo Nyankopon ema no se eda no dura Nyankopon entina ni ma no so nchira no antima mbia fa baby tumi fa baby mfa bo ha shika nsia ono nanim ena bibia ya me nkosu enhira no on mano enkwatentene on mana hoden mo nyansa mano nkosu
Minua a chamfo ako otumfo akom ya asafo Hene minua no enka adwaboyi sonko se ometram ode ene no tete anem papo aka de aba abo medaminu anum kontre fekuo minu anum na motumi aba na akwabo na mponsa kwa na atreda Hene na nanka awie kuma na natwuma agogo amuka hunye ase na natu ase yima wire da ase ena minua na ataso maso ne ja fo ya tena ho nana sanse Media mi ene odani mu aba nta Hene so na chi ono ena so de na nyam manja embo asofo adwuma ngwa bia south eyi no se oda amanfo sankofo adwuma no a omoye no entiti won kakra bi ye wa manse ye hwe na ye ntutu ya ma wo mo na nampato mo Hene na na tetrem na na jeni so akata se kani ase Hene na medamase na kwa mane bof bye dey ami dey anra obey media ase na baby a yeji ayaresa okrom ha na baby wo a yeji wo ma wo na eho dan fufro also means no manakwa yewie yanso quarters flat ewom edan ahodo de kan etri yenje na ba besum ahwe ayare o manya baby de omutre ato so aboafo okro bia do ofri atwede ha ya ona University of ode baaye bi nkran wasan bebie bi
hospital be free America no more ababe ansa ayarefo we mu ha bia no mu fiu na se ya na ehun kan mo ate ama enkroto a ewo yemen mu ha wie nkwanta nipa no aba beboa medabui pa ade mato se ho ensem so sun bi enhwe ntutu ya nanem ewo ni board chairman o sunwane ebai bibi obaye oni owura bia mbema MP ya e friend nana onu ye chief onu nso baby any bui pe anu meda asanko man to me de mobile meda bompata fo nso as mensenom omodi nipa do eba na bompata dream eba meda Asuonwum memre anka laji ene apia ne akwasi agimai omubua krei omaya hudo be kwanku do be omunkoso wa isi sa otia ebi abefa ekwesu so mbe mwa titi nipa misano na post office wa say na telephone na adishe oba bia kasa tete no me nana si kwa ujina ho kuma say this bro oba Asuonwum ebeje ofri be kwa eba nananum e de eja mesramu ara munyina ame sui Asuonwum di ase ni dindada ra tete no momwa na me no fufuro Asuonwum panyo minkonwa asofo munyina mofutupa na aboa mfie aduonu numi nya amanewo otumfo ahemfie assemblyman ene ni unit committee for medamu nyina ase mebuta ye simani so pa ne menana achina panyi a osi Methodist primary ene achina kwabrensi omusi Methodist medla minya bi ekoye minya antete eko Prempeh college sebi omu anko school da ene omu bie nana hima ko bie kwa ko bie mani hunu ne sensu mesua de mesre na momwa for me nana obintechi a oye MP wa ha sei obai ne maame ye me nana achina panyini eba prekope mansin mu DC enso bai aban na msifo
do be eba omwame na me enya junior enya senior high school amenso na ya kwan abai engusu kota Yosu Junction Enkochom Antokrom Enkosi Anyan Kwanta said ebe obi free Mfante kran now abedi dwuma bi ana ahafo no ni bibia ye o mikromu etimi afa ta no abesi onyu abe ahrewa akọ yoso enwa na ba bia okọ so okọ se okọ ahafo okọ kumase nso a watumi afa ene to ase akọ anom munyina se monkoso emfa mofutupa ene mompa abo enta machi na nyankopon ma me honam mu ahoɔden ene sumu ahoɔden na esuonyu mempagya esumbiem na emfa ne ntoma pemf me do bibia ya ase esukufo obia da ma ti omuatu Efrin Kanayaba, Mr. Tio Ahire, Petroleum Committee Commission, former Chief Executive Officer, Ghana, or Managing Director, or Hase, Menene Nashe, Jumasi, or GNPC, Onswabe Sheme, Onyam, Rabbi Eva Vanderpoy, Menene Nawo Cosmos Energy, or Director, Onsuaha. Yeah, meant me amo nidi. And yes, the moye no answer many. Medamasipi na sene niti ene dwakesi say. Never be oha. It me eyewo free. Enti na asi. Baby obia free buy. Yankopon enye ni tata na omfa obia enkoduru efie asumudwe. Medamo nyina asi. I don't know how to be near to Tumpa in Piano.